Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Ebenade Bia. For 50 days. And son of Follow, and Iban also who told you so. Minim say abia ke obi be fra challenge. Ha? The entire me start free one. It is abaya na abranta na so na beka say ya hunu on the babu ni yemu no. Enti otimi gya no. Ye koyi ni babu ni sanche ne ba. Wo sa ba ma ni timi si wabo kun. Wo ye wedding and satia. Pompio no. Isamo di konkonso wedding he fe me santivi sine. E na oba tanse wade fa ne mufu asembra. Na me okonkon. Yes, so mo wasembra tumini ahode so etiefo akoma hye wonsa. Ija akoma bi aso wado nsa. So akoma mu me nsi wasem so Yesu Kristo di mu fe mo kenkan wadom ti. Amen. Powerful. Abujafo ya mama kwaba. Yeah. Typhoid ne set ne Mr. Richard ne Michael yeah organist ne wabesrai na eja na nsen yesua de me say mama pause e will preaching because me hu say your problem pa anti me kai say why ready so pa desua na dwoada ene ukiada bia so yesua de ya ba ne ya nwia ana kwasiada anopa beba na no so ejinam dendenden nti encheche na igusu ye pese nipa adwem yo mu fan na me kai enra ne nde kuma se me papa bo topic bi so senka menya eneme meti ye na nkobi so ti radio bi so won kran no bi ti bi so akran no bi ti nanka the whole Ghana Ichirem nanka enokra na ana ye spirit etoda mitie papa no kwa no we memobo utimu se enema odi na ni hu ne de ba na o tie mu no nso nipa ntena se aja this month you be treat the fivefold ministry. Okay. Prophet, teacher, evangelist, and apostle. Wonderful. Ye shas ye free. You would also. Someone you would yes. Then A D4. yes. It's a you would our Ghana papa. A good year Dawson. Enough for moon. You would run a Dawson or Ghana. Serious. Inti a Jayama Bible Casa. Young fan to form. Na yen church the name of Kanini Padium you fine. Yanta obia and kraya one pet. Obia ni wa so chen Yesu. Obia ni wa oboro no so. Unru ni da. Amen. Nipa bia so no wa asase so a one for ba se ne bae. Yes. Obia oba ni be ma na wo. Ma obae apart from Jesus Christ. Nti I'm very respectful but I'm not coward. I'm fearful but I'm not coward. What I say? We should already ebu ade eba mi nsuro obia because we ya hwan we nipa. And the only thing I bet him ya ye me and I say nipa what ya say and I me papa ewu and say the only thing I bet him ya say my ye obia dia the last point ya de ba de ewu beboa apart from ewu de ebiem. Se ukumi night na untimi nkumi biem. The Bible say mamu nsuro de okum honam. Yes. Na emo nsuro hwan? De okum yo timi de ko asamado. What you say? You obi won de okum a wasa timi toawo. Bra wawu no. Nti ewu de eye normal tene da ho ma obi a. Ti se obe sachira na wasachira. Eno na ye best amount. Amen. Amen. Who is a prophet? I know D4. Who is a prophet? That's my question. Who is a prophet? If I open a new book, you can say prophet. Who is a prophet? Go and search it. Ade bomfiti ase e be sine. Na ye wo a D4 e wo ho. Ne ye wo akyerɛkyerɛfo ho. Ne ye wo asɔfo e wo ho. Ne ye wo asempakafo e wo ho. Ba apam da dem de manhu say na e operate anase na dwuma. Manhu bi e apostleship. Okay. Apostle and a man who apam that them. Yeah. Say obi so research no hu a obetimi de aba mini problem. Ba me de according to me hwehwɛ mu de man hu asomafo dwuma. Yes. E wo apam that them. Ba me hu adifo dwuma. Akyerɛkyerɛfo, ahwɛfo, ene asempakafo anu oye adwuma. Ansa na apam fufurum no ye de saa apostle no ebeka ho somafo no beka ho
ene yɛde ne nyina yɛde to so sɛ omu yɛ asomafo ansa na yɛnya mu nkyikyɛmu obia ne office na teteni besi nne no obia ntie mi saa de sɛ yɛ board so ana kemenya kon akyikyɛmu yɛwɔ dayesofo dream a dreamer ɛwɔ hɔ yɛwɔ trance yɛwɔ vision what I say ɛne yɛwɔ prophecy ɛnkɔmhyɛ ɛwɔ hɔ ne nyinaa yɛtu abom na moma mu remfi so sɛ Bible ne da hɔ no Satan ɛna na mebisa sɛ honhom na yɛfrɛ no bonsam no ɛdeɛ ba de na wontimi nyɛ hwɛ mem project Satan sɛ ɔyɛ powerful I'm not reviling him but Satan ɛnyɛ honhom ketewa yɛbu ni sɛ ɛyɛ honhom bi akwa ɛnɛɛma wɔtimi yɛ ɛdɔɔso ɛna ɔsaye nitifoɔ ni nyansafo atoda no wɔ pretty kura na wonyɛ clever unhu sɛ ɔyɛ Satan but what did they make because ade a me nya hu sɛ Satan atimi yɛ wɔtimi yɛ ɛyɛ sɛ wabɔ nipa what I say yes because when even ensuo kura no sɛ wo check here abosomsomfo ne timi yɛ rituals bia ma ensuo etimi to enema nsankyerɛne different. And when we talk about miracle, young Christians cry, your miracle can never happen without the word of God. The word is Christ. What I say? Yes. And without Christ, there's no miracle. And to be or be perform a miracle without the word is out of the context. Yes. Yes. Yeah. Me person chama de mu de me pa cha. Yenia genuine Christians we dem the you be no simple. Miracle can never happen without the word. Ensankyerene ensi awabra asem ne nka ho ensankyerene no one na asem ne nam word before baby yes word before miracle. Yes. Okay what does ensankyerene ma without the word enti Jesus Christ ba nyina mun study ono ne asem no enti one na perform miracle enti aside Christ no se metimi a perform miracle I just said the word first. Okay. Efiri sɛ wɔse wankwati ne deɛ na asɛm anye bibibia wankwati na asɛm anya deɛ bibi biara yes bibi biara nsankyerɛne ka ho okay o kyerɛ me ka enti Mark 16:15 de asɛm na ɔkan Mark chapter 16 verse number 15 ɔse na ɔse wɔn sɛ monkɔ wiase nyinaa keka asɛmpa ne nkyerɛ abɔ nyinaa wɔse yɛni ka anya deɛ ɛkeka asɛmpa yɛni ka nka deɛ asɛmpa what is the good news yɛka sɛ good news a ne yɛkɔ Sunday school yɛkyɛ good news asɛm papa yes Christ died for me and you Yesu wu ma me ɛne wo enti good news no ɛyɛ the birth of Christ the death of Christ the resurrection of Christ the ascension of Christ and the second coming of Christ ɛno na obi aka ho asɛm this time saa fivefold ministry sɛ Yesu sɛ ɛba biem Yesu wo Yesu gye nkwa enti the word first second miracle into asese yakwa yengo kan de be first asempa ne ye wia de atosom ye de odidie no afi de obeti asem na din second e de na besi obonasu obeti ne nkwa na obeti ne nkwa na de onyini no na de onyini obebu no fo na nsenchane bedi wo na obedi na what miracle the word first before what miracle yes hayede kwasempa sha na me ho de yam yakora se munim sa Ghana so called prophet obi wo kora quotation one kora bi na ni tirim ayasem nim hwe masa asamba na me ka kire on na omu dane Bible wo TV ho na wra ho na odifo bi betena TV so nyankopon boa de oboa ne ho eni Bible Bible say edomani sande oso ntakrache eni Bible Isaiah chapter 2 ba ko betena so say baji nsuo bi na nsuo no de ma no say emusa ase so okoji ni indio so anji ni indio enye wasem beji they don't preach they don't know baby a miracle ABC without the word you know it's not from God trinyame the be mu ohun is simple eno no yes mon hye ne nsoma me enti se obi so daye ana munti ade we honhom a e friend Satan ne sum honhom no na dwuma oye eye bebiri se mi honhom ade aka akere opa mom yen ko bet na ekọ komfo ho ko budis
unim say papa bi on wo Kumase oye lodge ni ena bere bi omudidi sofo wo atem no sofo bi didi na atem ofre asofo no baako ofiri na busuam sofo less no ka jen say ni pastor say ne ho ye siro onu didi mu papa atem ne ho ye sere unso mu na omu kure obi oye baifo oye lodge oye okot bia wo de yi owani yes so who a new person oye dey so be venture that is the secret ana munti asem enkom hye abaifo ehye nkom munti sa abaifo hye nkom abosomfo ema prophecy baifo so daye bosomfo na de efo so ti Ghana fo ne say me koye no enkom mfre rade anko timi ka kire me say who told you ama ni see I biblical me be ko to akire enti dream vision trance prophecy enye enka salvation ho enka nkwaje ho ayedene what did I make am ti na binya abutire yini 11 entu betimi akọ obi o ya malam okwa obegusi de obegbo odin ya mfra o set o firi kuro we so o ma me din di sei o papa din di sei o ti ha o sha atade we enra o je say o gina de shaw boxer sauce shaw e red e blue Satan na what time for sa unnecessary matters we be ade de oni sa time yes what did I make am second dream daye nipa bi o wa asase su bia so de so daye nipa bi o wa asase su bia so daye so bi what did I make am enti dia abema wo hu say say nipa we na wo ka so prophet no kra no onima de kro de ato ne ho so no because the main prophet, what is the work of a prophet? Yes, study from the Old Testament that what is the work of the prophet? Your dreamers in the Bible. What I say? Your one onya trance, and no onya vision. Enti what they are doing, prophecy no moma, and I dream, and I trance, and I said the enki kan de enka ho kra wo. Say obia madam omusi is afre ebi malam go ka said the madam puka. So come wo beti on boka on betimi aguse de obeka wa bra bomu nsem nyina a kire wo sa ofiri ono wa ko obi oye konfo hu ani so ade ana wo hu obetimi aka wo so de awu ko ye nyina a kire wo renya ade a enwanwa enya ade a ehu obeka obebo din nam da so time na ba bi enkran ketenkete me fa mfikire ba bi me duru ono mo chanwe mu di agoro omu hu mia Amos mabo din omu bo me din straight na me hwe mo na me so mo se muni me wo me he na omu si ba ko watim panyin kakro watim o ka kire me se he bra unim za akra we wa bin on enkran ketenkete o de wanyi kakra mo na buza an se ade muni mi ana obi wa ha wasem wase da bi akra no wa bin am so abia na yamuni nyame ntena se ena sa won se akura na wote won humhum na apose ni ni no humme no hummi di abo secondly Paul enam Antioch say atene eyi nyamedwuma no baifo konfo ba na ohun no ohun Paul ohun ya na wa ohun o kan de ba asem wose we mu ne de Nyankopon krofo mu kire nkwaje de ekwan asem no mu kan na kwa na asem ne ohun no e baifo what did I make am afemu mi en study time a yen Ghana awoyosom ada nsuonsuo hu ne saa sonsom ni nyina asole ye no ene akonfo omu no mu kwa abusa ene omu kwa akonfo so no se ye maame mu kwa abusa na omu ka so mu kwaye de na omu kwa no mu de sapan na ekwa na so mu mfa nsapan na omu ba ne emu bibi anasa ne emu bibi mu de mu nchake se me maame kwa bosomfo so eso de ye kwahya ne nsa ana wo kwa abusa ofiri konfo ne wo obeba nsapan anaso de bibi na beba mu de mu nchake yes so obi de ni kunu ana na yere ekobosomfo so konfo so malam so oba ode nsapan na eba ode bibi ba o mani bibi ida so obema ni nsuo yes what I say ana so obema ni moto yes sidie bema ne se on fan nsapan e mada chile wo ibim powder obema ni bibi a wode beba
patomu temi afa yen check yen Christ na yedi na chi New Testament ye Jesus yedi na chi ene apamda dem adifo a Yesu from janiu hwe also odifo bi especially Jeremiah on the yeso wo hye yafunum ena Bible no ka se wade yi no no wote ne ho yes na mu de mu study apamda dem kura no o ma no mu ya adifo no say wade for ma na they go crazy for Christ to the sense say if you kura no no montra so yire a na yire ho kokura no afa de otimi ja na yire ne ma ho Ebi body journey na. ebi susu anware biem ya ma bi kura anware meboa o check e be si Peter mu kura so Peter mu ehu Yesu wie ya hon konkunu bo mo so check What you see? nyina ja amayire no enta ya den obi fra no say oyodi for Ghana na ono de na kono kura mpo entui so your prophet am otimi fa ne so ketwa eyere what I say otimi fa oba asoli dem bench so kem but I want to make no we are because so called man of God the rade was it say ofa obi a say ni pa no ente sansan ofuntum ni mu tutu ni mu abo no we are wateni sa bu bepe no wateni oni mu na de ho nkonkono a obede rade ni monyamadi afi a genuine prophet oma warning oyi atan he speak direct from God Yakopa no. he's the mouth of God before no oni de oyi atan oyi o man atan say bone bia Ghana say na rade aka rade say menka nkyere o man Ghana emufuo nyina ekwan amofa so amu yam ayie ekwan amofa so sie mufunu ekwan amofa so yam ayefro ewade se na ni nje ho se o man na ntie na wansa kira ode na reto eba won so onu ote se da uboni ote se tia me mo hene he's the mouth of God okasa warning mucha sem ni yo but Daniel de na Daniel onya anisuade hunu Vision. what did I make? Not that in Yanni Swadi Hunu. At the same time, say Yan Taki, me quap and my bap and mufro, Munchaki Peter. Time of Peter, a rade, ever say, O ya dear Chan Bible, and say, on a nam sunana, or cobana, a dear be torn so. Trans. What's it be torn so? And who do a beso winning in another net to coy? A redeemer saddle. And what back you see. Ba mom yen check yen time check yen time say erade ese am a prophet me yaten me kan ni mu what I say me too mindful me kura erade asem me ye the mouth of God me kan boni anim me kan yankopon asem ye no kre afemu de mom yanko Bible nim kakra eja yanko Leviticus Deuteronomy chapter 13 me kan sa quotation wi a na ma sa ba Samuel so de no 13:1 what is it na say omutimi ye de ba de nsenchene ni anwade ene de anwade omutimi ye nsenchene ene anwade enti so osole wo Ghana osole wo Ebuase osole wo Kumase na se oye ensenkyerene na wosama ya anwonwade Bible ne beso wo kyerɛ wo sɛ saa de no mu betimi aye dai aye hello o betimi aye saa anwonwade ne saa ensenkyerene no na owia saa eno no no de be wi ni me no de wi ni ha me se sa wo maame wo papa wadamfo bi epa chinchini opempai bompai kwa onya ba yi ache wo problem papa na say by 10 years to 15 years amon ahomboni bebu Ghana no be doso wo de ja ko mami verse 2 was say na senchene ana nwade a o ka kire no ebam afen senchene ana nwade na o ka kire se nya bam wia no o ka se eno no wanya nyina so on the Satan we clever so o pe wo wia wa on so obedi kan o ko no ho no ka kire o madam me ka kire o nyame ya adoma o china obi be ba fie abesere wunsuo eberese Satan ono ankasa na ye aduma what on say enkofu bi ekọ a papa bi omu shede tutu omu ko tutu fom ba bi de ade ko hye wo no omu atwa omu sa akọ no on say Satan eye clever ono ankasa onipa no no omu ye aduma betimi akonete eye hunhun masem enti sa ade na oba ne nche first o ka kire nso si enya bemu wi a second time we be say dey akọ
wo de senko bi frɛ me no wakasa wakobo so so da obeka mi ya kyerɛw no kre what okɔ no first time enema bebiri obetimi aka kyerɛw be ya kyerɛw ebebam yes ento se da yesofo no na so difo no ɔma nwade bi ni nsankyene bi na se saa nsankyene na wɔde nya bam wia ɛno no onya nyina so yes afi wɔde wobɛkom wakoma akɔsɛyem agyatie wɔ se na ɔka sɛ ma yɛnkɔkɔdi anyame foforo a woni wɔn akyi nkɔsom wɔn a na afi wonya ɛma saa nsankyene ni bam wia ɔbɛka to sɛ ma yɛnkɔsom nyame de foforo yɛnkɔdi n'akyi saa nyame foforo no wɔka wa sɛ munim sɛ me mikotu aduro from bosom so ensuo so malam so okotfo so a mo a mo hyɛ mase nyina mo yɛ saa honhom ne dia yes but o mu tie me mo nyina mo yɛ saa honhom ne dia enti bible ne say yɛn so ahonhom nyina anya dan ɛnhwɛ 2 sɛ ni frani kwan a amenam wɔn nyina bɛkɔ hefa amenam 3 de ɔgye wodi fo ne nsa bɛka wodi fo de akatua motase enti sɛ saa nsankyene nya bam yafe ɔbɛka to sɛ bra na yɛnkɔnkɔ som saa minyame no ana bible me yɛka gos yɛwɔ gos yes ɛne yɛwɔ god enyame enti sɛ obi bo nyame a busa ne sɛ enyame bɛn nyame bɛn no wɔka ne ho asɛm Abraham, Isaac and Jacob. wote dɛ meka yes saa nkurɔfoɔ no ɔmu ntimi nka Jesus Christ the son, Jesus Christ of Nazareth, the Son of the Living God. Jesus Christ of Nazareth, the Son of the Living God. Once Muslims, Muhammad, you know, you be so. Yes. Jesus Christ, the Son of the Living God. The word nyame oka nyame a won ka che enti Israel ni ebebo nyankopon dia wonim se ro sika no ye wo anyame bebre ene wo wiase ye wo anyame bebre ene wo Israel enti se wo ka nyame a wonim se ro sika no okasa me ka nyankopon Abraham Isaac ene Jacob nyankopon wonderful na wo hu nyame kura o bo ne dia enti Israel ni nka nyame woro That's it. ansa na so besa abo nyame di fofra ni dini bia wasekyere yes yo nyankopon yo Elohim yes yo Esadai yo King of King Adonai yes ebia obebo bia so no ode saa nyankopon na bodi kro no soso enti Jehovah Nisi erade woni yem franka wa kyere nyame kra o kan wasem Abraham Isaac and Jacob nyankopon Yes. omuntam kese no yes onyankopon twedi ampon onyame bi ne wasa wonko yes de ono ye pɛ no opa ompa mu nkan fansi hefa onim enti hawo yisu nyame yes enti gos ahodo bebire enti okochacha osofo ye nyame no obia ne nyame kora osem enti busan se nyame bai yes eye keeper nyame bai and at the same time they can never work omuntimi work with that symbol yes ontimi nya adwuma da with that say onkura bibi ida say oil bi ana ensuo bi ana say hanki bi ana bodia this bibi ontimi nya loni da ontimi nya loni da entimu ntaki e was said by force because we take the miracles of Jesus Christ the miracles of Jesus Christ, the miracles of Peter and Paul, the miracles of John. Almost said miracles in Messi your time. Hong Kong time. Check it. Amen and amen. Check in their works, how they work. Yeah. And a man performing miracle without the word of God. Yes. Some panel. Amen and amen. O man perform it without the because yes who will be okacha ne say e was say wo di kan nya bone fa chance ansa na wani na te word first miracle second. Yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Enti say sada yesuni ni sole no kan na ne bemu a Satan sunda ye. Yeah. Erade sunda ye. Satan wani so ade hunu. Yes. What I say abaifo wani so ade hunu.
abaifu echi mi nyina ni masama me kan obi o wani wo Ghana ha bia so hu so fo wonya papa ohu yes what I say ohu na de hu kura na eya abrahosam ni se me makoba bi na se nipa 100 ne manya se nipa 100 ne manya ni nyina honhom na me call no ho no se nipa ni nyina eye ne de ya Jesus omunyina enti wa wo ma me epe chinchini wo problem initiative wo de hade oba na wo ba mpaebo no ge no ofiri ne mpena chi na sori ya no papa na wo ba counseling oba no sa obey wo she trasa wa bo mesh wa she nails wa she eyelashes wa twipons what I say yes ana wo se fi ne mpena chi na eba bo betena ase no odifo ebra Yesu ehu Mary madari di asem no kache nti hu Mary a o se ne nkom dabi ebra do ba dwamfo ne ba Yesu ni di asem na Yesu kan enti sa oba we ya waban e de pa no hia mo de mo nka no kwa de no hia fira Awurade wo nya oje wo hia de oje sa oje ne ye de ba ase e de oje a nyankopon o adeso a wo de aba boni adeso so no ani ko mu bu sofre no sani pa we yesa ka ten sa obekọ America dabi yedi nya sa na ye fata yesa ka ten sa baifo bi woni fie a oye no dabi yen kasa ntre no ha the whole Ghana the whole world if you be na be yeni bia mensa if you be na be yeni the whole world if you be na be yeni am sa fa na ye ba wo mo if you be ni ho a be yeni ti sa ni pa we better na de ohia e ya adwensa kyera yes do hear ya dwensa kyera enyan keka endi say ukwa because me ko makobosomfo so a mo de mu ntia sama me ka eja makobosomfo so bosomfo wa dwensa kyera bi ma me me ha wa me de ko e ho asa no ne me ka onoka yeah what I say enti me tua mabusa de na me de aba no na wa keka de obekeka kyera me enti ono de oduru wa rich say na beto say na ahia say ano no ba me na me ye genu prophet no me ho say Awurade nsia na mu say nipa mfa me so nya de ba de kwaje ye tuma no eja to quotation ni so ma me verse 3 was it intie odifo na odayasofo ne nsem no intie sa odifo na odayasofo no ne nsem no efri say Awurade mu Nyankopon reso mo ahwe Awurade so mo ahwe no hu sam de makoma nyina ne mo kra nyina na wo hu sam de makoma ene mo kra de ai edo Awurade mu Nyankopon wana ko was it Awurade mu Nyankopon achi na mu nie Awurade afemu ntie Awurade enjonze Ghana on aya na asem bi ma wrehu obi aye bone na wo ka no ena me so fa asem na wo ka ena ya so da asem yansum osofo dabi ena yansum church dabi wase ebre na duru se ne kware asole be sole eja no wode ai honhom ne de ai anukuram afefa wakoma wokra waadwene nyina do Awurade wode ai Nyankopon eje hwan na yesom no yesom Nyankopon yansum sofo yes ya boss of din no odin kwasasama na abu ofu out to defend it enti wase Awurade ti asem Awurade ka wase hwan wase Awurade mu Nyankopon chi Awurade mu Nyankopon na chi na munya dai enti eye Awurade chi na yedie enye yakra ne Zion nye sofo wa chi yedie o yedi wan ya chi Awurade power ebra bi say Ghana a Christopher na gidi for moto Bible na musua de na mo bompa twetwa ho konkuna chi kwan e bi say osofo no okobu na tan yes enti sa di fo na di na ti na ya mema nsuo ne wa ye de yensa toto so no me se ba ye de Ghana me se afi ye be cha ne teta yi sa ni pa so bi apose so de nsa to so a so wa ye dey wa process enti wono ansa da bia me yesa akoda sin wa se woko obi wono se tua consulting fee a nimblemu no wachira because me ko bosomfo so ho so am kosi me si ne chia me so ni me tua aboade e konfo no na me ko yes what is it yes enti nimblemu no ana we wase di Awurade achi ba wo so no udi emosachi yes ana emoso ba ansa na abehunu no tua sai 2 million 5 million no we business tua 5 million even Yesu enipa ko ne nchen kro Peter mo ka say hey mo Bible say Yesu tia o mo say hey mo nsim of na kwan sade mo ba mani na nkanto obi timi na so say matum so TV ni matum ko 5 million obi timi na mobile money eno mo tita ba bia gold na piepie no ho mo koye program serious and consulting fee ahimfa
ɛna Methodist asɔfo ne Pentecost asɔfo ɛstati asɔfo dia wo kɔ no office agye sɛ wotua consulting fee wodi wo sɔfo akyi dadaada efiri wa kura ase wotua consulting fee asa na hu sɔfo da ɔsɔfo ne bɛ so ɔkyɛ sɛ nipa egu no so dɔɔso Yesu ba nipa sɛ ne egu ne so dɔɔso ɛtɔ da 7,000 ɛtɔ da 5,000 ɛso ne nyina onya kwan mu obiara tia 5 million yɛka na mu didi yatam yɛka na mu didi yatam wotua 5 million sa na wɔbɛhu me enti ɛyɛ saa nipa no n'akyi na wodi nya awurade akyi na woyɛ dɛ wodie yes ɛna bɛ mu wɔ hu ɛfiri sɛ wo awurade akyi na adidi awurade ɔnye consulting fee enti saa nipa wei no bibia no wɔkyerɛ sɛ he's fake wada ne ho di plane ɛsɛ ɛyɛ ɔno n'akyi na mudie ɛnyɛ awurade enti wɔkoma de makoma honhom bi ɛnyame yɛwɔ God and gods they are not the same akɔpɔ ne nyame sɛ wonam kwa wo ka sɛ ɔyɛ sɔfo a na wofɛre na de omu di omani chiri ne makokɔ ti na mani timi nya using no so you su kɔ sa na wokɔ dia awurade secret ne ne wo nkwamsan ye bet wo kansan ye do de search no betwa to ayese obi no ma wo wi ampa no oboma na no de ne card na ma no ɔcha no de amount pa so nsem omani chiri makokɔ nti ma tuntumfo no de mu na nyame ase mo fam omu de tuntumfo ndo omu ntampe yusu nsemu enti wa ko yusu no ja yusu no yusu nsemu na nyame abo aho ato masa ahombone papa enti osimo awura de nachi na munya dai muni tu wose munyango po echi na muni na ona munsuro no ona na munya dai munsuro no let me ask you sa onsa sa di for no oba hey omu na so a ba ko de oba ono de chane ba enti wa wo hyeche bia so otu ana bishop oba obia tu ni che wa so na even asore dem ye de che ese kwa asore dem e ma body wan go search am na ye be ma de che e kwa asore dem bible dis obia tu ni che na wa ye din odifo oba yes wo ye mistake na cross kwa na obefam ni ye be bo wasuma ma enti mami musa se osofo ene awurade hwan na usuro no wase awurade na muni na china mu usuro no ma wo nim se sa papa tifo na mudi na china ne hu atom so yes musuro no the cancer be tu no fum na do me hu nyina modam onu na usuro no wata se church sa ba nyina yesuro ya sofo chen hwan awurade no kwasem pa sofo ka de obefa yesu bo edani beye dwe edana yesu betna na yinwa mu no ahoda no ebeye dwe baba ka asembi sofo wo wase se wunya hu se wo sofo emos munya se ya mame so na me koje ni mu a ene mu nyina mu fa mu se mu nyina tunya hu se wudi for because wase diana ba ene be me de hu de wan kasa papa no mu de mu ncheke edem wo nyankopon asembe pa na te dem wo onsa dem wo mu nyina bitterness wo mu because yakasa weye bayfo enti yadu bitterness wura wo enti mpa na wo bo no de tirim wo den wo charge ha adota na menya here ewade kunima me obi a wo to obi a wade so wakodi fo ho amna ma bibi sa fama papa ni na nakoma emra wo so na you are telling me sir this person is from God may God forgive you yes amen edi ayede UGC obi ko di fo bi ho ma o man ne ma e de be ma ni kudi ene papa no o e bang manager waka dem wache wo si ano na no e tinsu ano ban nsuo sa waka dem you see aseno waka dem so ko malam ho o ma obi bi se okwa fa ko yi wakonya ho fa yi fa petipeti ha na fa ebe ma o manager wonyi wadida na me uba me sumi wana se me sumi mo bi se me sumi yesofo rich j fa ko infra sasra ma djuma no wa wo duty ya fast fa ko fefa so ye nyi wadida me ne confirm what is the difference mo ye pe aso what an advanced bia ye pe mo nyina pe what is the difference appellation no enterade na munsuro no no na monsom no on se musuro difo no ye boli di ana mu bedi yatam mo tete erade atamu oba o ha asam kesie bi ba na me se asofo ebe kwa bu nsam djema chan so ne ma papa omo na wonim se adisa mo wa mo
I feel the no be a say was it just was it adani jeni was wotwa asamado ene wu atu wojataje ene de be adifo atorofo ade na ho nko a and the lack of fire omumu doso ho kase e adifo atorofo so Bible ne kan ba bi obeka bia adifo atorofo muntwe muye adifo atorofo bebre be sole adifo atorofo bebre be sole ono ba bia Yesu omu obu omu din kese na se de hu Ghana no kura sua afena ebe sole kese afena ebe sole kese and so bia ma samena e se wo dem a you have a covenant with that spirit unenya pam Bible, you need all blue, green, red, yellow, beer in the Bible. That's a valid. You need be in the Bible. It was one of Muninachi, one of Munsuno, no Munana day. Muntian and ne. Why no Muntian and ne? Why? A rade. Send a radenetia. Send a radenetia. Muntian and ne. The voice of God. Muntia radene. Enti wasa na mutemeni amamu mpirimu die makuma sene rade netie enti rade ne pa ne gina dem ho a e kate rade nya time free soro ifri soro wanya adwuma bia nya etimi aba form abeka kire wo se wo hye pants red hey we agudi sala moka onye ne rade ne akwana hey asembe pa na eba wiase akwana agudi erade ni na muntie sene erade ne tie sene erade kasa asembiribo oni aba ujina bia wo he akakra bi na Yesu abo baba o de ka kira o se wo be se uye ni nyina wie na aka de biem nsa aka judgment a wo be face aka judgment yes katibu eya to aso o se na mo nsom no na mo nya dai worship mo nsom no na mo mata ne ho oh my God na odifo na oda yesofo no munku no na odifo na oda yesofo no munku no anya Ghana for mo se sanse camera be si o mo asem we pusu sama ho Bible mba ko yes the whole Bible is ba ko pe eviensi biem yeah so sama fa my young research a me kwa me ngin di say Samuel na PM Satan we clever who so be wu a no ko pattern ni image yes muncha asem ni Bible kan Samuel was Samuel ni hunam eni dompe enti so bi wu a ne Samuel ye ni Samuel ba bia o sa ko di bone anoko no hura nipa eya ho bone yes but omu tie me Satan ye clever ana esomni han eni taka enti ade ne nipa wawu a oye tinini Samuel oye kronkron ni tinini eye dey ana baifo nipa na sa so ko no ye dey baifo Bible ka sa which bitch yes we baifo or the bitch also we baifo ana ko ne nchen enti sa baifo no honhom bone ebetimi akọ Awurade nchen akwasere se onfa nipa ono akora ne ma no eno na me sa na me hwema dio me de kwa adwendwim no because wan ko difo bi ho no ka se Awurade honhom we no so ko baifo eto ono so na akora akọ no o disguise ne ho yes also disguise ne ho yeah eno ko baifo ne ho so onko fere honhom ma no enti sam sa de eno na ma Awurade kum so o ji na hini akura fi ni nsam enta ya den obi ti mejira pulpit ekase matwe honhom efobi mu matwe obi honhom afiri ha na be wura wem se won kasa ha wasel kra masa me say samode be kosa ankrofo no do pa fa kobosonfo so na asakira no be fa Awurade foforo no be fa Awurade foforo se matwe honhom ya fo bi mu o manifest na say ya tese na bi mu ya bi wa kokere yes na se kan no kura pa dia so fa match be demo e kan ye be ko Nigeria akobo sa omuso fo panyi amane ye nyanti mu ye se no kura pa dia ka church no ye be fo ka ko Nigeria akobo omuso fo panyi amane minim church no so mu ye genuine church pure church pa ya se akokare empaibo bi wo ho mu twetwe ebi fa mu sa
mutwe enya bebreka ha se nipa wa posase a hunhuma tini mu no eno na wo kase a obetu basa me kofra hunhumi firi baabi o mese we mu no ankasa na sa woni hunhum no wode bai apam no apam yes when the spirit no wa apam because me ni apam a me ntimi mfrɛ sɛ oza akonvo ko mo na baye no ohun de na e powerful timi gika ne de ho bisalensi enti na me mako frɛ baifuo e wo kurom so me hye we mu e wa sɔre dem no mekasa ei edi asempa na ekoso Ghana wa dwan ho an say no wa bekasa afa we mu owia no bi so gina TV so me frɛ saman na wawu no o me hye we mu na on kasa the Bible mo timi frɛ saman no ye de bai no ye baifuo ti so nso ye bia so ye baifuo tede na Awurade honhom atimi mu na me se me koye nsaman frɛ ade no so si ba ko pe o Bible de okoye sade no so ye kun no enam sade ni yes so ahayede which asem wo Awurade temu ne bawo na de yem ye ne se o se kwan kese no won nam so ye dai tazo so you pee na da ye betena obi asode dem wo bo ai adwo hankei ye bekan no mu bebo ye no mu bebo Bible se mu to hunhum mu nyom ya ye nyom hunhum mu nyom ebi ni akraketo wanyina ho ofe ye bia akraketo wanyina ho ofe sanu ma wo fe odo ye we tendendendem asode dem mu masa ye kan twade sentuma mu ye bebo ye adentina wo defend church anu so na wo defend wo nkwaje kwaje unso nim nyansa samene wa anka me because me ba kura ma wo no okobu ne dia yi na nka to me sofo ye fadi enti sofo na wo defend no unim so watamu okobu atan yes ye kwachache no wakoso se bi so de afiri bu nsamtam abeka ma ne omu fam a kere mu a Jesus aka bi ja so wo pampa no na wo sofo no de odi na tinu nim se oka e kan da brechira e ko no kwa odam omusu omuse ai ba kwa sachira o sachira no omuse ba bi omu meeting no bre omu bre omu nyina ko hye hotel ba ko no omu nyina ko pake omu cars no omu nyinya no eno na omu kwaji nuro no no ma pake no omu nyina ko foka ba ko no omu sa de ko another place asana omu nyina ko pake sa aka no won sa afa from yeso omu ko meeting no omu ti wo no omu ti odin na obi de ai calendar no omu se Yesu no abo ba bi omu wo no enti so omu ti wa ba ko hwe sa ya semu me de oluman de me hu so oba me ntwa kra ma ne mabum mi nya me twa ma ba ne me hia no dika jire ho atum omu no kra no mu ra wo eto de ko mu nko mu timi su minim ba ko kuma se ontimi na bayra ya che nko an wodi omu kra no mu ra ho wa wodi na ti na wodi su nkwaje yes what did I make and penifo so koto so bi ebodwe sia sensu enti wusu nkwaje ne jan krofo ha onu wo waso die a se Awurade ha Satan na mu se Awurade ka se ne Satan be ma kwan satira 5 minutes ma na no so go enka obebo se Awurade ma na kwanya because o mato mu kra enti o mu koda o mu na o mu suni suo awo tentena wo koma wom na na wo yomu mobo omu sunni suo papa ora omu sunni suo hwa wa birichi ahwe wonim nyina ye kuro aye tantan un sachara we enu na ade wo kosem wo kun sofo wo kun asole ho yes Bible say Awurade anim no wa hu de bai asole dan bia ho yes what did I make Awurade nim Amos onim Pillar of Zion onim Pentecost onim Roman and onim assemblies the onim say omra heaven yes say the odi na asam so no so onya dai omra asam so no market wa watwa wa wati simple favoritism was yenye black yes the obetwa watwa no the obeti wati no onka say bebo amane ene Ghana amane ne de na mamani me papa ne regional minister Mr. Akon yes ne ko me na nani otumfo na akọ ayese kromwa police ni bi wa sa wo fom na ade se MC MC nko na pa na chewa ofa yese ayefan se Zuba yese ono nko na pa na chewa na ba ko so wo pomposu assemblyman
ono nkwa na mudi kosini so na assemblyman na ko huzuba omumu ye no nkwa na timi pa na che wo tie won say yes ya wode omuka ya otie nti waba mani sa de bebiem what I say eno ko pesku a me papa ni wei me na nani wei former president ne wo fa ase enana papa eyire enemy ni abiem ese ko Enkasa. say eno ne de tigana mani ene de tigana Hayede. manager ba ne me mo ma ne nko Yes. accountant yire ne me mo ma ne nko MC ebani mo ma ne nko otumfo ayire ni mo ma ne nko president nanani mo ma ne nko Papa ni mo sorry fia. ba we die Kasbe Bani, that's what Bani. besere ko Osofo so masi Bani. besere ko Uza sofo mo mutirimi omu de. Ofa so de mo mutirimi omu de. Sofo ba. yeah Ba we die, o tiri ko fune ba pa konya na o tietiem. yenya no hwe Yenya no hwe. Baby. Ba we die o say I'm a God of justice. pepe yenya kopon Enti ho ye mamani. da bi Enti obi ko jina rade. Me ene e fere odi fo twa boy. Ayeka. o power so much Say wa fansuo. Say jikosi wo. Ade enti na ye kokko. we Say me ko hindio, say me ko hin, ene wasam. Me se bra. D for Indomie. bosom pa bosom Me se bra enti de okoya na ha me tie me okoya na ho kire na ekọ ba ho kire na ekọ o se wonya sika o si fie watoka wonya bibia aka de ebiem won se wagimi pa so se bra wadwuma na asai wa wade na se okoya na wade na wonya bi adwuma na wonya bi sika na wonya bi wakọ abrichira aba atoka aka de ebiem ka de biu Aboso. aka de ebiem so won se nso yi di fan krofo so won se je se krofo ha edani be ye je papa and the D4 na hu obi ni ne manyi na nipa 7 o ma se condemn the D4 na hu condemn kabe wate ayi empatadan mu a geja to man kabe ebese no kokko ka empatadan ba ko pe na ne kwan ba ko ban ko nya asoro kon be dadanta o me se dey na me hu me ba all night time o me dey kire me no me jonsa na me hu pocheche ha me si nipa mobo eja nipa mobo Aye chere hu. nipa mobo ndi so bi ka to say bra so ne no wa ho kire be ko bra so do benya kunu bra so do benya yere a sa nipa no oye wudi nipa serious papa because obi te ne porcelain cruiser eno ne bu ni fa so yes kokuno porcelain cruiser eno bu ni fa so Dai no kra. porcelain eno do ti taxi tantan mu no wakwa koduru kwakodu etirimodenfo aba papa ento se mo wurade no ono na muni na chi yes ono na mo nsom no ono na mu nsuro no na mo nya ne dai oso on na mu nsuro no na mu ni na chi na oda yesofo na wodifo ni mu munkuno efise wakasa se mo mani mfiri erade mo nyankopon a woyi mu firi mizima asase so wo kire se mani firi hwan erade ho Ebesi o mambo. wo ma wa mani firi erade wo de wo ni huhu ato so enti wo suro no echen erade mebwa wo suro ni chen erade wa mo mani firi erade ho ana bible so se de wo suro erade no ono na erade ebo no ho ban ono na obeje no ono che na kwan won fa so ana wo so se wo suro so afo echen erade wo suro odifo ne chen erade enti hwan ana bebo ho ban na hwa so na beje hwan na be che kwan mo fa so wa yira in advance and now kwa so for be ka kire wo o se dem wo tie wo sum papa because why you mistake no kwasempa enti wonam chen wo koma no ho ye ne mobo yes onya wanka wa ka kire wo na se me bi radio anopa bi ba ko wo pirchi obona ni wo sum oh o se oh yesu ba wo yesu beba wo yesu beba wo ye ka se ya rapture betimi asi o rapture betimi asi o obona ni na wo sum so bi wakodu no bebi wakodu no apim eja ayen fancy meto aso Patu. Hayede. meto aso teachings ne tefa aso yes ba me reso asa ho if say eja ahombone a ebebugu Ghana no mo amwale na mo ye me mobo oh sente mo ko mai o mun sachara enso pai bo ase no mugu ena ye wo wo mun konsa Bo mu tota. enum niema o se wo sachara wi a san krofo no o mu tiniye no o bo mu deliverance ya mu hu niema efiri mu ba nezo sha papa obi okra okọ no wi a o ba efiri okọ no nya spiritual marriage honhom no na afa waka ne ho ono nya initiation Ma me ka wo de no. wani nye wo yere ukunu hu biem wani nye wo yere hu biem
kwasem pa wo de na su ke beto aso Chire chire. Hayede. Hayede.